And one is what do I need some more endpoint homeopathy clinic. No akasa I am free from infertility. Mema ye fra wo krawa. Wusi anu wa control for musi jina ye papa mema no. My young friend Obama, my young fowl call Samla ne, and more bonum a wabonting and upper emperor. So what's my series? I am quite she. Now, frustrating one, some no so baby, a quaco drubiano, Sane Cassie, yosa, ya cancer cocram, and point of your party clinic. Ya very near to a sea the amount. What sound you made the would draw, or bread boy and so bejina one hono, and also how ben ababa so, one tinimunyale would draw. Nina qua end our end point of your party clinic. I was shell signboard spinters quano swakraha, and what end I butuo. Pronom Aboagye so kumase for techimai for him for when you know for money and chilemo chronom Aboagye na mon kwanko samunyale wa physiotherapy ni biye bi wo massage papa bi and also ya dia ye bi wo 0244 86 70 68 0244 86 70 68 and now 0274 234321 at your endpoint homeopathy clinic. Na eba siatica nedia look nowhere my brother. Son I'm not saying your boy felikete chobe ma beka chiro. Look nowhere my brother, my sister, my old lady, my old man. Mia kasa minuya be ma ya wutie me. Usisi ya wo yan kasa. Usisi entiri ya sisa one fa oto ase no. Obi wo se metu ankasa nam ne mututume. Anasa metu ase ne etwetwe me. Anasa misira mo mentimi nantimpo. Obi wa se bozipo me pacho wo 9 no wan hwe ya beka wato dem. Eye sciatica na ha wo no. Na upe originator, na pesetters, anasa commandant, researchers ankasa. Eye 21st clinic. Fuanichra wani yesa wo sciatica yade ne mfama o. Yankasa ne ye futukukwo ni kwape yade we se ne kira kwan ba ye. Na wo ho dadanso no obi anim se ne din no. Ne kwaye ba ye no so yankopa makwa. Yese course na kasa die pa na de ba ye. Ni yehwehwe mu wi na yese dabi ene na aduro ne yankopemla. Eye yankoa ne yetimi sa etu ase. Etisa banche ne maya ye ma ebi nkamu. Tantra here run about ya say no Accra ha won sabeka no. Afetema community 1 Roman Catholic asafonechi. And na wodi wani chire mu wo Akosua obom road wo new market wo ECG fo biom office bi wo ho a. Ehwo a ne hwe ne mu ho na abehu ye. Kuma se ehwa overseas baby a Sompa FM ye wo no. Ehwo na 21st clinic in Subutuo. Na sunyane the original hospital first gate no. Baby a ATM of the ni se ne hwe ne mu wo pe Dr. Thomas. One in a powerful what so and a techimai for old GN Bank no and what and one more sunya kwano so obey Ajenkwa FM and Kranzan so sa Canadian Bank Dynamo or bank Children's Park. Na odi wani chemu watakwa wani Roman store so no and a share and name we fear kuma number 9 taxi station watakwa de for mo DNA Brekuma Mangwa se or bank Chris FM go so abotai so or bank Success FM and na afe ye rahasa wano so ewo oboase onu na Dr. Penyo butu ho 21st clinic council quarters Court Junction oboase ehwo na obehu wonom 0540 311 311 number ye there 0540 311 311 and 0249 311 311 0249 311 311 Yanya do 21st clinic dear Aboagye Yeboaa Ankasa madie nyina no Eye ne birthday onyankopon kosoa enhiraw omo ankwatenti ahoden ene apomuden ewom omo yokodro homa ho fama ya betimi ato aso de aye adwuma no efri wankasa doctor ya wo hye no ase Dr. Sixtus wone apamfo ni nyina Dr. Blazer Foster ene Sompa adwumako ni nyina Talawa Media yesi ya ma happy birthday onyame enhira wo pi na onom mfitenti a ahoden ne apomuden ewom na yenchia Philomena ochrenso edinam enso yechia kruche wonso yechia mu nyina mo ye adwuma ewo 21st clinic ye Tantra Hill runabout Accra Hasenum nyame enhira mu pi apamenenso yaba memu akwaba mejo so emo na upo mo te sen me hu se ade bi
digital one sound na Facebook was Sompa 106.5 FM Accra. Omo na takwa force won mu tie yen e was Sompa 101.1 takra de Sompa 103.3 and na Techiman Sompa 106.1 and na Akosua FM Sompa 106.5 Accra me bia kwa mama no wo ebeka be 30 minutes 30 seconds pe no abeje adwa no wonderful ne e wase wode yewura bosom nsem woni nsa yewura wadrigo na nsane na wo ba ha senum yes ye hia na afe and was 3 days and what the Isaac Musa wadrigo yo eti apam se wode wani kiremu wo doman so a Sompa 101.3 enkranza Sompa 90.7 enkranza Techiman Techiman 106.1 and enkranza 90.7 enkranza 90.7 ya damo ase Saradonko Plaza numpe and na FM or decoder also obemu yen Sompa FM and na YouTube www.sompaonline.com ya online na YouTube ya Sompa FM live why are there na me say ube ye ni trabutu Facebook ne Sompa 106.5 and now no pay me ka trabutu madam fu bia frame me from UK ton I record this make trabutu na man kanisa ma me Akosua go be di madam say me nya kra bonisa oge aye pamo kasa mayentie de work na pam fa ye number ni tudwa na yenko ahoma na sesie ekobase ebia na wo nso ebi hye ho pa wunyaye a anka ne afoforo beche ana se eguso real opese anka emfiri wo mumfiri Sompa na betimi ama na free sansa hana Sompa pa no 0509 438 463 0509 438 463 eho na betimi de wasam nafa enti obapa dondom hima udo ho dondom na dondom so asao enti udo ho ababo Sompa 106.5 FM etiese dondom no asao Mọ́borọ Asem yobi asem dwumadi a ye di nyansapo nyansapo ye sane mu edema adasa enie Sompa FM say wumpe nyansa wuntimi ntie ende no kre Sompa FM say wumpe so obesesa wakwan ya wuntimi ntie Sompa FM say wunsuro nyame a wuntimi ntie Sompa FM say wuye nipa boni ni na wonya wadwen so obesesa wadwen a wuntimi ntie Sompa FM wuye kromfo na anya wadwen so obeja akrono no a wuntimi ntie Sompa FM wuye tibonkoso a na se be ogimifo kwakwahwe akwa na se wonya wadwen se wo pa brabo papa wuntimi ntie ye hu be ye wahi na emomu no se wuye obi a wo ho brasia ye disua de wo obi a wo ho brasia se nyansa ni ba akofo tirim wo obi a wo ho brasia se ba bia mabrabo aduru no megiri se kabetimi atara ho eti me pre ko manim te mommoa me a ene Sompa station e yema wo obi a pese wo be nyame na ne nyame na nti yie wo be se wo obi a wo ti abrabo ase wo be se wo obi a se akwansidie ba wakwam ana obstacles hindrances ba wakwam de wo be ya wo betimi ediso Sompa ye wodia wo ye obi apese wodi watamfo so nyame de watamfo hye wonase a Sompa 106.5 FM ye wodia eti ye de ye ba ma for the wise only said the prophet Odros I'm talking to the wise only eti I'm talking to the wise only enyansafo no wo here eti Sompa 106.5 FM we talk to the wise only ya kasa kire nyansafo wo mo pebra said the prophet Oduro ka say onyame asoma ne say memra na me blow the nonsense out of you said be ojimi no kwakwahwe akwasu no emfiri ho ye ba na me ma ne di nkomo na me ka bibi kire mo say ade ba ko wo nyame ho a me pere say wo ni nyame nante a wadwene mu bie wo ye onyansafo na nyame de watamfo me ka say nyame de watamfo show na ase a enye wo ne bi o ye otamfo ma me nkire wo ye kantamfo a bebre na agire say tamfo ni wunua bi ogina ha na so wompema se wose we are not wrestling against flesh and blood Ephesians chapter 6 enye ne honam ni moja nyame ka se enye ne honam ni moja opache se honam ni moja ye de unua no ye wa honhom a efa nipa mu ye adwuma omo na ye wotamfo ne na no wofa pitemu a Yesu ka se free me so Satan ye wa honhom a wo mutimi fa nipa mutimi ka asem bi kirewo onye onua na kan sa honhom na kan ye wa honhom mutimi kasa etu nipa tirim se
na otra ma de oye na ayo asa wa no ho na ekasa etu ye wo se wo no ho na ekasa honhum bi na ne wo kasa sa honhum no ena ye wo tamfo okay honhum no yetimi suma no se wo meteteme ne apam ntam no etini wa fa honam so se adamic nature ne ye de ba wiase na ye bone na emre abufu wum ahantan wom dwe wom eti ahonhum take advantage of no mo dia titi ni pantam honhom mpa hobrase dabi wompe dabi oyeje onyene mfum so ntum oye tintintirinti wonimisi obi a eti honhom na hu se won so wo sa flesh ni bi ho eti oba na wabe Kenya mu nti wobetra wa ma wabedrip wobetra wa ma Oheneyre akeka bi achew kabi chire no ta thought na bae no eye demon bi na ye friend whisperings of demons okay eti unse osese wonam a wobeti bibi wo wachi se faha ehun konkron eti won konkron timi ka kire wo se faha menye sa Oheneyre kopa Akosua chew Akosua kopa Ohene chew ene ye Holy Spirit no na unse wan kasa yi unse di odin no hu ba no hun konkron no ena hu mo opposite side no from the whisperings of demons and omo na ye from principalities and powers omo so de na no eden omo de na ye now as we comfort too no aba enye hwe wate odi aware ni ja wate wate ja aware ni wate usura aware ja wunya ware pa yi nse swati na ko ana obo se wunua bi wo be hye wunua bi no nso aka aware fu we na atiase honhum bi na efa ne mu kasa kire wo okay sa honhum no wo ne watam hum no wo na ye watam no mo fa nipa mu na ye adwuma nti ba sa no aka frim so eti se nyankopon kase wo de watamfo be hye wo na ase a opa kire se me be ma wo nyansa ya betimi de di sa honhum no so sa honhum no so wo mo to wo mo awronu a wo be hu okay eti enni wo so wonderful eti se wonnam no obi ka cho se wo apam mpewasem a obesere because wonnim ne wo yo because wo shield no if say wo mpema sab no say nyo na atua me bill mami no correct ayo na utia me water bill nyo na ato aduane mami na Yesu Kristo kura oba e kura say nyo obi na pe na sam eti say bio ai wo mpema sam a news nyame de say nyansa ne be ma okay ba nyame amfa say nyansa ne ahode na ma wa wo chi obi no ka so wo mpewasem na e ha na wa boto na wa ye depressed na wusu watamfo nyaw omu tie woni die so no correct but nyame betimi ahye wo den ama nyansa na ebefiri mu aba no se obi ka se wo mpewasem a enhye wo so no kura woni kura ba sa age aka ho obi ka se mpewasem ani wa hwere ade okay wa hwere ade ni papa say yi ebi ananka daachi bi nyame befa meso aboa wo e na so se wo mpewasem nyame hu mobo amen na o ma wadwen sakira because me de me ye because woni mu ho sa wo ye eti so obi mpewasem nipa no mum na hwere ade but se nyame ama wo sa nyansa ne ahoden no a nipa ne bie na no ka che wo se wo mpewasem a na wo bam abu na wo tete na wo di awro na me de ma ye den e na nipa mpewasem o mama bia ne ho ahi me de ma ye den ena oso won kasa me ho ena me de ma ye den ena me chia no onyi so me chia no anyi so na se me ho me sa chia wo sa edi be mre bi na muda no mabompa ya mo se awrade me nua se me hu na me chia na onyi so okay na nya me nkonkora ma me the right time ni ma fro apam na se me chia wo anyi so na apam so eni amante issue solved okay ye koyanim ti na sa me chia na me chia wo onyi so obeje so ana se ma ye obibi a ho no nka nche be se ai ye ti a che me amenye so no se ye solve problem no eti ahonhom mu afa nipam na omodi ye ne matete ni nipa to mo na ye tamfo but enam nimdi a me man ninti Hosea 4:6 omo yera eti me hia apama me ne apamo chemanso me ne Oheneyre chemanso me ne Augustine chemanso sankrofo ya so na nyame peso ofo mo so hira me me ne omo chemanso ni hia na ba da aba eti ne mabra ba to ape me nya ni gie e nipa no a nyame soma mo so mo meboa me no enam se be ye peti na me nya machio na be ye da se bibia na aka me bibia na aka me ntino peti no na ne twi de sen no ase bibia ye issue okay ase wuntimi mu wani mu ne ma so ade ketwe bi he asa akola wagine tofe nya na pe na wanya 35 years okay na bi anye soje na me anye oye peti ese wunyine ese wo machio eti apam de make sense so ne se woni nyame nante a
okase wo de watamfo be hye wo nan se enye nipa na impo se ye nipa mpo ena empe wasem a onyame ubo mpaye ma ukoso bo mpaye ma wotamfo na do wotamfo ubo mpaye ma nipa nyankopon timi de adwensa kya bi bre no se nyame de adwensa kya ne ba no wanfa onyame be hye woni monyam woni pa nanim nokre ama nipa no be hu ni se opewasem wo mpewasem wunya nyame still wo koso ena untie wu nipa na wo mpema se wunya nyame nokre ena me hyebra so enkutaw even though nyame na fa nipa mu hyire nipa de ba wo so wo ma ho kwan ema nyame mfa wo nsidame a obe appoint obi foforo se de Mordecai ka che Esther no se wan sore a onyame be appoint obi foforo na emom wo woni obusuafo mu nyamu tiri ni dim wo na nyame pese wo fa wo so ehyira me na wa ma ho kwan no enka nyame fa wo hyira me enka wo so benya nhyira ba nhyira no so aboy ene Esther de ne yepe enti memma unua enye wotamfo se enna yesan so wotamfo ba ko omo ye nipa wo mato wo mo krade amabonsam omo so wo ho etu se ma kire mienu na bi we abeka ho miensa we wise no na keke no ya etidi edi kan no omo nim abonsam fa wo mo so and be no was ignorance of the devices of the enemy. Okay, it is already 2 Corinthians chapter 2 verse 11 or say menye ti bonkoso e wo bonsam nyuma ho nanso wo nipa bi omo ye ti bonkoso bonsam nyuma ho eno mo mutasum yenu nso ye boapaye onim se de oye ne nye bato no na no oye boapaye ono no wo bompaye ma no se nyame fa adwensa kira emre no na de nyame pese ofa no so ye ne wanya kora nyame bepe obi foforo ama na ye ene ye wo mo ye nipa wo mo omadane honhom bone onde wato ne krade amabonsam a wo ye adwuma bonsam enti wonim anajo sori tu oye agent of darkness oye adwuma kama otu nuro oye omunsoso wo ho okay eto onde oye nipa ona masasi so but onu emu nu a oye bonsam incarnate okay said the nyame abofo timi be ye nipa sanso na bonsam abofo so timi be ye nipa eti oye wicked oye nipa boni ni oye boni a debi omo huhumu oye na dia omfa nchew anajo be sore no afra wo kra so be ma wo yare nokre e wo hunhum omo ye woni pa omo te sa nti e wo 3 categories of people wo ye ne honam nso otimi bodua ama onye se honam ani nko anajo be san ye ho adwuma nokre eti e wo 3 categories of people omo ye ignorant of the enemy's devices abonsam timi use omo kansam e ya de wonim enim de na wonim eni omo toso mienu omo ye boapaye onim papa batoso onye onu ye fani wickedness bible no so unso use the word wickedness omo nim papa no omo nye eti ye bone ma omo onim pa no o hyeda bonetimu pose me hye bone me kyerɛw pa omo de omo so na sa wicked people omo na toso emienu ana wo mo toso miensa na ye omo a omo ye nipa but wato ne kra de amabonsam eti se wo kyia na wo ne wa adwuma mu a na wo pesu ogu adwuma na jo obetimi afra wo kra obetimi afra wo adwuma na wo ye incantation bi ade enche na se hunhum no once na gu wadi ane so die nto wadi ane da wa yesunsu mu adwuma wa turn the soul to the devil asase wesu wo ye adwuma babonsam omo so na toso miensa okay etu hye nipa bi ebetimi abase wo ha onim anase wo mienu no anase wo de otoso miensa omo mu nyina don't worry okay omo mu nyina miensa ni nyina don't worry onyame watamfo ye na tamfo nokre de wono na ton ne krama bonsam no ye agent of darkness no te say Alexander the Coppersmith yes Paul can say why ne bone no onyame be deal with them okay ena de ono nso so ye wicked no onyame be gu nani maso wo woni ena de onim no nyankopon de kanea bebre no nani be ba ne ho so amadako obehu no kro obekase wate no oboso aba no aba be pa wo chew because na wonim de wo ye eti na memma wo nua nya wo tamfo mento wo nua nto ntwene ba pa nya me nhyira nti na ho de nhyira no ya na mkpotwa ho na ama me ba ne se na me kan se mamu o mkpotwa ho ama me nam de aye ma de nti we no say brofo anka be ka say wise thing eti sanity enne ye nua Rodrigo Asabesra ye ya share the story ase na no dwada ya nwie nene nso so ye beto so o fa honam ani nene nso wawura honhom enne sa we se de afa eti ono no wakọ miti wo mo to so miensa ne bi nokre o hia bi mo to so miensa mo de o mo ye adwuma
na omo kro omo ye sa adwuma no ye wo mu mienu omo ye nipa bonefo no omo ye papa ye obi wo ha wo na nipa na nya obone obeka se da bi nipa na nya obone ko eni omo de nso ai omo de nipa na nya obone ko apese mekuna ma okay eti omo nko eba honhom a omo ye tu ye omo a se nipa na ye obone nko ade a obeboa no otua no so ka se wo so manya mentua de wo betua na oboa no otua no so ka eni omo on de nipa na nya obone kra woni na bere no wo so woni bere no wo be se wo hwefo wo be se o ma na yare meboa mo ye omo so de bonsam incarnate omo so wo the kingdom of darkness omo so adwuma enti secure sanitary parts endpoint homeopathy clinic Dr. Duboatin na fenso so sciatica originator sciatica pacesetter 21st clinic omo ka ho bi nti enadwumadie edi muntu we de apam me ma ho meso na me nkoma me nua be ma na wabesa be me na me mo akwa bo na wosia yada se se nenso na wochi wo de mia me ni utwa ayi I just a minute wie ne because echina no echire medi hu nkomo efiada no hu me wa ha eti enamini ni be wie na mama na je na hu me na nyame yadomu a echira me meba bebo na fiada oso aya ama me eti meye a little changes bi na echina maba na efiada de ya toaso kama sani yesefata enti se ona aye me no echina metu se ye foforo nso metu no de oye me bia metu no na ono so atumi efiada na bibia da din yete ho ase a enye chine wadugo mesamo akwa babiem mam jeuso ye da se na no ye ne udi nkomo ekwan fa aso abonsam tawa mabunu twi ni meja ne po hayi ubewura sa business ni mu na wo de no de na se de na usihye na ano odin se de nyankopon si hia wo obia ni nyina mu ai ko wi ase no ade no kura no wuja anom enam bibi esie na yenko ye chikakra bibi na esie na ema wuja no ka ho no kakra chem ne wi ane abasunsun mu wi ase na ye di nkomo afa ho ade na siye a efiri ho ama bonsam tawai widi wamfa bia nhye wano biem wobra wodi ne se na nka wo bono ntoa wo bono ti se booklet na da ho by bedroom re bibi si ema we ka wono che ne ye ntoa yenkomo no so we dan se webre edi kan so mechia etiefo ani obi biara ohwe ewo social media nso edinu wadraugo Wadraugo. Yeah. Okay, Wadraugo. Matthias. Yeah, I can say akobani say abra me call your chrome. Na me call sha say me can say na me ye enhaban ma ema enkrofo ne ade na yare bi ekokan me. Na enumu sa no edemi ko asori fie ema me ko hono mo for ayaresa nti after my ayaresa no nya no na afi akoye se meni mabusua na so maka se meni meyere ne nkola nyina ho na yekọ asori na dakobe me sheda bisa nyankopon se me pese me hu osofo no ka kire me se ofre edame so anu nti na metinwe krampo de o kan se ono on kan kire me se menyi na mum samia mehwe na se manage nyame anamoto ne metu se na nyame de minam a ebeye mia mepe se mayi dia enye se onu na be ka kire mi nti oka sa no mianga sana me hu dwure me kakra afi se asofo do na be sha na nka be ka kire o se kwana koyi uti kwana koyi senso se na o de ka kire mi no na ema me ba me hu so nti na afi de ye kwa asore wo ho no mu nti baby sa me hu se me pese me hu nyankopon se ye no krepa sa onu na ekasa kire mi anamo ne metu se na sofo yi de kan ye me ya jedi se ye nyame nso me nya hu no nti se ye onu pa de anka me pese onye ne hu ankire mi nti me bisa asa no afi na sada no be se ni 3 days mu nyina no na me ba panyi na ne hu mfa no ba samre nyina na ehye no de na me guso me koso ehyi kama nti ekoye se na akola no hu mfa no na otaka nsem bi onya ba beto me pose da
mani kumpa o na say wani kumpa o de kwana koda nti edidimu san na fe de me ti say eni bi ka kire me say asem na akwala ne ka no enye eni kum say openda na ada na moma yowuo na afese me hu akwala ne say me ti ho na so oba so betina me nchen a akonya da ho say krampo no na odene sabeto akonya no so na watina fom ntina me hwe eneye no a me ti ase say we o yi ne hu directly a kire say onni atiasefo entem biom na mo waye asase de okay ntina me ana me kwa me dwindwin hu saa nso na me ntumi nka nkire obia nti me call baby eye madam fo be ncha baby eye ta kwashi bia na me kodu ho no mu no madam fo no na dam ni yire e ka kire me say osudaye saa da no ansa na de ba chi no say nsuo afa mi ba no na me prayer say me ya kwala no na me wonso no mu a me force akoyi no ana onya ne ye nti me man pa ebonya din wa kwala no so ntina o ka asem no wi anche bia na kwala no beto mi okay oni ni mami ntom bedu ya na opeso tena ase akonya no da wo se na wo san tena fom wo na me tia no se on sorry na de na oye sa no nti ho na me kan so ande ye coffee nti me de no kowe ye kodo fia no mami san ko ye aduane na wawo na chiba nti aduane ne se jaso na maja kwala no kita na akopanyi no ko wura adema wakoda nti odawa no sorry beto mi na say da mani kumpa o ana mi say se wuda ho na wasori aba nti wuda opasa wuda ende kona koda nti wasan na chi a okwakoda epena metie ne no say manja no mani nkoda dem nti ho na mi san friend say prince bra ntoba na mi say onfa konya nto no ntena se no fa ne tinto mi so ntoba tena mi ncha de ne tito mi so anche bia pa na mi hu say wa bobrin nti obo brisa mi san say eden na aba no say de bi no say ntitu ho na tosu mi anu bi on san mi say eden na aba no say ne tie ne ya ana mi say ana say mi nim say oti ya wo ya nti na mi say ya do na odi wi a na wakoda ana say yo na tosu mi san de afide na be dia sam no kono na nya na mi kitaketo anu ana mi so no so say na mi bo mani say on bofom nti ho na mi tie o ma mi so ba ji akola no femi nsem nti oba ya ba ji keto anu ana mi so we no mu me peja akola no to ma beti se na me pie free kitchen no ekwa abontin na akola no onsa ne pamu metumi hu se ase nipa no nyina ye tese otumi hu se de me kita no nya nipa biem but aye din aso onya kompo okokra ba na ase areshem bi ba wura me mu a na yesu pa na me bo afisa time no na me jiri say sanka nyame amfa say ni odino anhye me samre no na che sanka masie mi ba because say ni oye no prakopa na obi anka bi obegya na to aka sa akora no wawu nso na afa me hyase na Jesus yesu na me de America ekọ asore fie no nti me ko akaka kra be wura asore fie ho na me tie say wasan tiem ba ko to tiem sa no say ho afa na aka afire na ho no ana oye na ni nsa na gine se ya ni nan agine temi kita ne musa na me ko do ya me frɛ sofo no pie no se a ɛdan na aba me se a ne esi ne no se me ngja no nsu ho me de no si ho abo se ase wa bre ontumi ngina ntina wa ebete nti oboni Sompa no se emfa no ko hospital te ya de no ko hospital wa ya krom no musa ontumi nya hwe te ya de no twemu ko hohwe hospital ho no te ya de no ko ho no mu yanya do ya na nurse for no say akwara no menim say ya rabies ana yare na me see o mpa cho da bi yan nyen kraman e wo ya krom ntaba ni sign na ekoba ni say rabies ana ha akwara no nti omo say di omo hu no me kan bibia na omo kan na me see o da bi ba okay sasa na mo kan dia me di no aba me pam cho mo mbo ami nti omo de no ko che de omo ko ma no nduro wo wo no mpanie odawa kokoma musa anajo kan sa den po achi because na abobe 1 to 2 ho ansa na me kasa kire no prakopa me frɛ na Jesu nto Jesu na say prince o sa Jesu so obanu ko se an timi dem ka ko to ko bra no no mu ye akwanya bi ne ni apa no say da honhom bia da ne kraman abekami ana me say
wo se den o se honhom ba da ne krama be ka me na me se wo nim honhom o se da de me ka kire onu eye no kure o nti from that time na na fe nsem akola ne kan nyina no tumi hu se eye honhom mu nsem kwa na akola no ka nti na afi akoye se nkrofo wo nyina no obi ampo afa se so obi ahu no po se osofo we de ho ato ni ade and right from that place no na makola no ntino afi me sora na dwobia I was say me wura children's ward ho ebo mpaye ma nkola ni nyina ade chi anopa me come so ko bo mpaye ma mo sa na ma san fa so e de akọ Hawkwest station ho me nam kwan so store to store me bo mpaye ma nkrofo no na asas no mu njemi me kona me kan be bia se na mo de jemi no na ase enso eni ba enamu sa afi do be sha se omu atie mi na me bo mpaye ma nkrofo no sa me go so santi sa da me koye na on person ba Jimmy Ska hospital no say on ba Jimmy 100 cedi at that time na 100 cedi no kura na hwe ne mi ho ntina me hu se na meye me ka me bia nso a mo say gia na on ba Jimmy because na me ni akwala no ni insurance card ntina wo se me kokoye bi ma no nti me wi afa mu e de no koye bi ma no na mo ma me receipt be say me fa no nko na mo fa hwe no ansa ba me de ba na che say o ma nya ya treatment na wie a mo abili me dada nti receipt na to me nya hwe de me call mpaebo no biom ewo station ho bae me bedu ye no na oba no tina bontini ankola no eden na aba o se o mo se ye nko nso o mo se ye nko sen o se sa na mo kan ento o mo se ye nko o mo pamu ye o se o mo se ye nko na me se ya me de me ba de me sheda wura ho no mu se me kofa bibi wo dan no na mo frɛ me osofo we de mo ko mo mbo akola no hu ban o na me say yo when the mate nte preocupa na medina american na me pia be fa mabusua ene say yede ko fie ti yanya ko du fie wi nu na me wo bi hyehyɛ kitchen no mu me da hyehyɛ ndua mu ni ade ante me yiyi ni nyina aboa na me de go mu kanu mu na me ka jato mu na ne nyina ɛhyɛ from then eno anu no de besin na efiri won fa unsanka bi eti wo susu se saade na eto wo ba no ene niema esisi ye mpaiba oboma akula no boma nkwala ne ade no na encounter na se de bi mu kase o manya encounter with God o nu hu ne sana me jere se sa na me media fa ye no because wo mu se na masuda ye bi da na me gina baby ndua atwa me ho ahia se mango ndua madua bebrebe na center no na sumpa na me ti se bibi free soro about ti se bells bobo gring bebre edon adi na nkrofo hyendua na senso no obi asoro se ombe pie because na eba no na obi dwen se beto ni so ntomo hyendua na se nipa no ye ni ti se na ohwe na wasan akowira edua na se nso na me gina center of ndua ni nyina no me hwe ade no na ye obi a oti as ahinkonya akonya bi su no oti so kakra kapa na ofre ba na akonya no su no bells sensen akonya no na afre sa eba na nipa no ho garment a o hye anye garment kitwa nti me hwe no sa na o se je to ka sa je no metene minsa sa me je ade no beto minsa no na ye bayre nti bayre no me so mu sa na frame nsem ball form nti na asamani anje woda no mu se atofom ade kuta wona atofom no se me mfa ma wona ewo ndua na se nti me fae de koma mu to munya gi ya no ma hya se chiche ewo mu hu mu ehwa na me san nti me san cha na se menje me tire me sa bi o mu no esa be to me nsem na ye the same ne kase ne bibia ye pepe na no be to me nsem na o se anu no ye media ntoka se no ye media no na asamani nje because me pesa me bisa no say adent na wo ma me ba ku we say me fa man ko bebre be we na wo san de no bi ma me say me nkwa me de me peja me tenu na okọ nti afena me gina me ketamu a me gina ho apena me nya ne ye nti na me de sa da ye we eye me question me gusu abisa say pesa me ti ase nti me fa ne say even was it last year and I say yeah na me nya papa bi radio so say na say oyosofo check that me friend no bi say no na oyi ase kire me wo kwan bi so nti na sa daye no e wo me team
ba na me pe kwan a me de be hia anase me hu se eden na saa de no e kire ba we no be si yesa no na e ma me hu se ende na papa no oban mi ampa because me bisa ase be se me hu no se ebia na se eye kwan foforo bia so na nam a me die me ntia ase kire me se question me bisa ye no esumo aye na me de manya no okay because akola na nko nso wanyanko was signed by assessor ya make us say omo mo tro exam last you know junior high school and ISS JHS wow me da se pa ene Isaac nkomo no ye santo so ne no ye brenintie ye nko sunsum mu wiase kwan ben ne fa so a ema wo ti bia me fa nse bia wakọ busum bi ho wakọ ensuo bi ho wakọ baabi ede ne si ye ma ukopie baabi a omo ye sunsum wo de na ekoso ma ukopie ho me da se mekani se mi ankasa no na me sheda nim ne pa mi ye okay because na nyama bebre etakoko so wo abrabom na samashia obi krampo a me no be din komo a ba ko wie kire no na nepa no oye sunsum nepa nti na me dwen sa eden na ya atwe me ben sankrofo no na se wo bo se bia wo in your daily life no won se onu obi akonya encounter na se onu obi anya mpuni mpunhia mu bi wo bo se wo hwe na nipa no wo free the other side o ye sunsum mu ne ma bebre kra bebre panti na ema se me na me dwene ho okay me ntiase okay nti ekoba ni se me ni madam fofo a me ni omo nante dodo na no na omo wo nyama bia omoye okay na me na me ntanko sa nyama no ho nso me ne pa bia ba hia no onu okom na nipa no so abaye wadamfo no akoye madamfo na se me ne sa nipa no nante nso ekọ bebia ya onu ta akọ no a eda edi wo ho no mu se bia de onu wo no ya de bia ehye mimim ase se bia wo hia obi na ho se nipa ne yesunsum mu niema na bia nipa ne de wo kọ ba bia wo kọ no a mo kọ a de oye o sha de ne so anase sun niema ombe de ombe kan se onu bosom no anase onu nsu anase onu whatever no wo hye wo wase mimim ase ntina miakasa na menti ase sabre na we kristoni na metakwa aso won se na me kan se na me ye presbyterian ntino asore de me ko but na me nye too deep media ni se ma betena se na mate nyame nse uya na akọ na me ko konfa nya adwuma na me hye me ye bibia bi me kan se even was it from 97 98 hono mo nyina akrampo no na me kwa asori wo ashama okay na abraham be ye metinwi gu so nyina no me kwa ashama hono mo nti meka say that time no na nka eno ntina na ya me ya no okay because so for mama bi aye friend mama bless the founder of Eagle Eye okay yeah wo ashama onu na ye first person odi nkan e frɛ me ka kyerɛ me a odi me share ne mbantem anka me sua asofodie but one pene me share asi pepepepe nso me be tan ajaye nti anka that time no ton na bi anka me share asi disofo because ohun ye correct but one ma ohun kwan sa time no mama me ho kwan yeah because na we ase ye wo de na we ase ye na weed no so ye wo de me kan dada na nyama wo mu a enya sa metumi ajai obejai o so she weed no aye kama na wo di aduane kra na aye wo da wo se me me sofo etinye hokra me boma bra bom nam eti sa abre no tina wo so kai ya na ye wo ya ade tina ye wo ya me ya because my semre enya shi my semre because me tintem ana me sorry ntem a e bia ka go far me shia papa bi me ta dwen pa se nyame be ma matumi ahia no da kon amaka che no se nyame nhira no a anka be ye e wo spinters na me tina ba bi a me hie no no so betena me nchen nti nkomode na ekokasa na ekowura ma me water for ensem nti se na me di no fa mu deeply okoti nyama bi ase fa ma me water nsem no afọ ka se eya me ko omo nchen ana se me nko ho
nti na sem o ka twa to ni say ye mu bi sei na Nyankopon agyae yen ama ye komwa na so chi ya afi yankasa no ye ntumi nkọ ye chi bio na ono nim say ye dan asofo dia memedi o ka kire me was printers the and that way me wo ho aya me kai okay san ye mane ma we kan sam we akire me eti ento nkomo no sun free bia na wo ka se obi a wo be hia ne bia na bia wo free sunsumu bia se na so wo obi okọ ba bi ekope yi ko Nyankoma dia na se ne ma aha enti ye ento so wo say na ye was printers no na first mi akasa ahyase de na ntia me kan say nya busonsum de no krapa ne enkosansem se na Bible kan no ye wo baby ahunhum na akasa ye adwuma nanso adada de dɔso echen nada wom atrosem no wom sabon samuel so a father of life nto no e trofo nti ne nyuma nyina ya atro baby asunsum na anasa hunhum na akasa ye adwuma no ewo ho pa enye se nanso atro de no omu wom bebre dɔso kra chen ne nyinara na sprinters wono na ye adwuma wo Regimanuel Estate nti Regimanuel hono no na ya sikata kem ya be adwuma aketua no na emba okay na ye pekwan a ya de be gyan ya sika muska ma ya adwuma makatua mantina mo pekwan be fa so nya musika na ye kɔ adwuma na ye kɔ hu sɛ yakɔfa desert nwuram baabi na ye hu sɛ na ye adwuma bɛn construction ya na eja ahye hɔ no montina na ntwe bi a eja aka no na wahye ntene ndompe no bi gugu hɔ ana me yi we ni ndompe ba ko na esa kɔ hye akula titi fokula ya omudi nso ogumu ya ebi wɔ hɔ no ma sɛ fa bi apa nso omudi cement abobɔ ho nti aye rough bi sa nti me fa saa ye no ni we na me de ba fie ana me de afɔ mpaboa lace tinti na me de bom me ne pa ɔkyerɛ me saa idea no de ba me de bom saa na me de danger e de hye ho ana me chichire no den nti me chichire no wie saa no na me de abetse adua bi ase e de cola na to hɔ no mo nti opie ona ho a obakasa bia obakasa e bosom no krepa ezuna na da because say they will see kai ayi nantwi a eja hye na ma na wuo na ne nkase uwia ukoye na kula ibisi wo idea na afae uwie na ade ba na afa ade kokko na ade boss na ade kosi dua bi ase eti obi ahu onim se mama o de me kana se me sumi kitata no de ba ofia wo betua wo pe wo mpo kana de obetua entina akoma se sprinters area mo ho nyina na papa bi kra pono ye nzimani na ye gide se jinzima fo de na mu nya agro so se bibia ya tumi kɔ ne fie kɔ wia ne nkukɔ anajo ya kɔ wia nkukɔ no a osore anopa na waba me nkyɛn oba ebisa oba na ma san ya ade ama no antino omu kromo onim se oyenzimani na ne ye de onim sunsumu ne ma ba mu no anadwo mutimi kɔ wia no nkukɔ ebewe na onu mama sa aba wo nkyɛn so be ye inquiries se obi awie ne nkukɔ na ho na awia ena ma hu se sunsumu no atro enkwofo de atro na mu papa wow na saa de na me ye no ma ye didi ye pa nya agro saa na ntwie kase a eja hye no ma me de nso gusu sese a na me nya kan bia na nkrofo de akire adwuma papa na wo kan eba mma mo ho no na me ba hu se ya no ye de kase tumi wom ya ahonhom jifa de ye adwuma ampa waka no kure omu jifa de ye adwuma nse koma na yedi de obeka no obe invite spirit no obe je de ye adwuma sese a ade kitikiti ba kopa na aka eni sanka bia metwa aboa moja ade gu saa de no so ka ucha gu so de anka fai anka dane ebusom pure because na eye adwuma na se wo de wo ni se abosonsom no enya de na se wano asem na wo beka no ena timi ma honhom boni bi timi bam e se de wo ye azan ayi ahonhom ne ma na wo ye eno ukofa ayi nantwie kase eni kula na de bo ho na de danger fa ho a enkrofo ba uhu se wano asem na wo ka no
etimi bam na se huhum bitimi be fa asam na wo kan he no e de adwuma me kai say girl bi na Saturday friend no mama oni rasta man bi na tina ntokwase omuntem na rasta no dwane ye oba ye nchen e ba ebisa ye ma no agye no snap to amienu okofa nsa no de ba na ye bompa ye bibia na akire no say onko osu na papa no wo ho ọkọ ho ba ye no kasa sa de nsa to abako ba ye betu aka kan ho ebe di adam ebe da ma sesa mpa mu ko hu no na ede na mu se papa no osu ya kan asem mu kan asem ya kan asem keke na ebe mu ene ba mu say nim se papa no omabusu afri osu ana omofie wo dansoma nso omuti osu nti ọkọ dansoma na so ni ho ande onko osu na ọkọ osu na ọkọ to no ho no mo nti afie ho no mo na meti no mebetu kwan eko ebitifi na ewo nkoko fanisen Afran place nti dan na medemu no mejama obi me bae no de ama ohogho bi of Nigeria na papa no atinam na mebedu ye me hu papa no no wanyi nso hu no a ne hunam kokokoko ota brantie bi nti media na asa medem no da na me mpaso no da nti madwene se o oyo hoho na owo ho de ami ntumi mpam no mi so ma ba ne na nyina ye beda nti yakọ adwuma na epon a me ba nwumra ma bedu no ono ada na ordinatare ayete se ni pato ni nchen nti mi hu asa ni pa menu na da ho de na chale ma mi so mi ndai o se mi hu so mo ye mienu ana na ma san yakọ mi ofa obebi na akoda ho no mu eto so abaye 4 days nti the 4th day me hu sa no na ka mi bo ni pa na oda na chi no aka che no se twinko na mi so mi nda me bo nipa no say ya na empty bed enti me pianto magonu gwa na me so me da na nchen enti me da ho ade chin ye no me din ntokwa me ni no ye ham kakra enti ho na ye din komo ona obayi ne hu kire me say oye hunhum nipa okay enti ampa me hu say ni ni ye no e kire sa obi otisa nti o ma me kai say asa na metu kwan no mi ofa eta akoma lambi ho na me de na chi ko ho bi na me kwa me wakacha obisa me se de na me pa na me se me pe emba edro ona se me pe emba edro dia me pe kutre be ma de ni tikokoi me pe bi na me pe handkerchief fita any is flower powder me ton fambra no fanye mami me to nyama ni nyina pepepe afa adu se me dia de no be ko no na afa mantumi amfa nko ntimi betu kwan no me tu fom na me de ade no share ho wo fie ho anti me ne no nkomode na me kire nse me wo bibi wo anti na me di ba na me hwe so betumi aye bibi ama me ana na o se dan ade na me fa kranta me kokko tu fom ho me tu ya enni ho nti debi enu mom na ma no me hu nu no okay me tu ade no bi san se den na me hwehwe na me kire nse ma de bi share ho na o se dan ade na me kan de no kye me bubu anyama na o se na se kutreti handkerchief any 6 flower powder de ne nyina anya bom share rubber tuntum mu de anya form spirit dada nti en share form ho na eko dana mi san so no no ye hwan aho na obayi ne ho edi a kirew nti afa me hu se and dem masan be share obi onso so wo ye hunhum niema nti from there no na kire se wa share se oye nyama kire mi na me hu se ampa se na hunhum niema sitie oye hunhum nyama nti na afa de aya okanchi na otumi ya de ama bedumre bi krampo no mini no hye dem se na ma me soro wisa miensa o se me fan hye ma no na me hye ma no o se ma me nwi o na opeso ye bibi na se na be ya de no ba hantimi na me se yo nti mitena dem se ya na otena ase na owo six book of Moses 6 and 7 book of Moses hye ho no na oyi tu ho ana otena ase na odi candle etu ono so candle no also incense nti oye bibi se ya oye ya afide kodu bebi no na obon nsem sa na o share jarabia white ya ti o se ya wodan no na candle no edumu ye afi candle no dumu ye obo se ya na me hu ya ni se nipa no se me hu height a se na odi tina ho no height no aba fom na afide me hu no se na obo no se no ebo pra mo hu se ya wings na enya nipa biom eya wins asa ayentaban etuo ma no hu nipadua no mpo na ade no eya fita na ebo sa no na
ohumi a uti ti sasa ne dark doko eya no sabe pe na afi de agige ntina dan no nyina ya dududru temeti onyina na ma adwu nyina me se papa wa nim na se odan ne hu eba me hu a se na me se de be bonu no eno pe na ade a me adwin because na me to me feel say enya me ni ne pa who's ready a crowd from kola blem nyina who's ready a crowd eti uti wona papa no wadane wins no a ade edemo adudu no adwene ba se na me se de be ya no no se ade e mi dem not no adwene ba uti no de Bausua and then you cry. Ndina okwana awu mde dia Yesu ani momu ye useless oh I'm telling you uze ukra na ebra na woye ebra na oye say na afi dane wins or dane nti wuti wono na wani better na de heno de oye za na we no yeah o hena nim na just oye na o hena say ya na me twa no say wa dane chacha mi ana me tinachi nti oye nyina just say me mpebo say me nipo bebo because say aye mistake na so ko ba mi so a me ntimi hu no aha Edi oye Yazere ni oye nyina no I say why di and I was akwawe oye mistake enye fe kwa Onimna ni nyankuma de na oye no ka we say wadane wins no or the bobo mani put the blow amon the who feeling na be feeling so akọ every all right eti ehon ne kwesi say ntina afa ogusu san ebo pra oye putu san me tio me hwe no san na afa ya koye say se no si eye no na ba fom kra pe afa me ba hu say ni nipa na me hu say no de tio no na wasan aba nti osaba no se na ode humenu na ba foma na eba yirae de ba yira na fe se na o sha se bobo nsa na anu asaba normal nti na me hunu sa pere me hu so matches bebia na me hu candle no asan so nti ho na me hu se no kura we dia machia obi hu mu nipa nti oya bebia wie na metina ho no mu nti o wie na me hu se na wa temfifiri no sorry na obi edan no ana ye pie wa mbesa me hwe me so ma mbesa no hwe na yi na ma odi gu wanum na esuru wi sa se obi ya pe no se menye no si yi obi ya pie pe no se ye na shima no menye na me yi to go ye te wa mbesa me hwe me so ma mbesa no hwe from then no afena ase me hu se na che se afena wa invite because oti ho no ne nkwan no na onye bibiara te me be ka ne hu no afena we yi ne ho a kire me no afena wa invite die na oyu na baby offering no aba ho o be sha se aye die se so ye nti afena wa be sha se a o kanchi adabia oye ade efre na ofre spirit no a eba na afede wa manu tinabia nti o mami hu sane yase to honhom din nti onu na to omudin na to honhom ne din me se nipa se de yesi powerful human beings ofre no na wa to spirits nyina wo se efre nyankopon father of spirits oye honhom nyina agya ena yen su nyame boye se ne suban ne se so eti honhom nyina omo ye nko a ba sa wo wan hwe ya honhom bi beba ba betena wo so na wo moma ya akoa eti na o se mehu abomination bi se princess nam from na enkoa etemponko so eti ahonhom nyina wo mo agya ne nyankopon ena ahonhom nyina wo mo ye nkoa eti wo honhom a wo de be se wo nyame nkonkono a wo nyame honhom nyame honhom de wo honhom ti ahonhom nyina suro yes nyame honhom na ti wo ni ti ahonhom nyina suro ba wan sha abone nti
because boni invite spirit boni nti honhom boni bi beba na wo be your master because o see whom you obey becomes your master de wo beji suti ama no eti say ya kono honhom ena be suti akono honhom no honhom no be diw so eti be dum rebi no enya na be kire say woni obi be da na say woni obi na honhom na be ka say enne me pese me perspems ana enne me po ba ho nsuo eti ene ne nkoda na wo human being na nka wo ye powerful ananka wo na wodi ahonhom so no na wo mo ba be hyefom na ahonhom no aye wo master etu so okay wo fra ahonhom no wo no to ne din o the power so beto ahonhom ne din na afi wo use ahonhom no e de ahonhom na ye adwuma yes because wan fa ahonhom na anya adwuma ahonhom no wi ahonhom wi so wo useless and powerless because wan manifest e wo physical a oni hweye eti yen na ye mo mu tumi e mo manifest physically be man na meti sa papa penalty edi me no de man no ndin no de na do so na obon ndin no so a won say eye omukasa mu of Calabar okay oya Nigeria Calabar okay na ebedu mrebe no na after adinu e manifest through me home no say me hu ade no a na me ka kire no a obisa me sen na ade no seti ntina wo se mefa pen na ma draw the image a me hu nti me draw image no a na se wo na usunsuma no ohye ne de no eti hom no prefer wo yeah nti ayi no hu because the nya media tena wo mu no so nti me hu no direct spirit ne direct but ono no hu no yeah nti se me hu na me ka kire no a ma draw image no ama no me draw ma no na afi wa kokanchi san na afi de wa frɛ no na afi we yi din no e de aba na wa tell me say asimasi we ni din no aye say ntina akwai say sa honhom ya ojeto ntina ba hu say obi kɔ busumfi a omo a mo so modidi nduro nyina no no kra pa na omo ye mobo yeah omo ye mobo because o run how akudem a our chobosses esisi hono mu chobos na ko nyina ba ko pa ni wa ni Mporɔ Asem ba ko bia ni ho a ni ntoma Asem de go ho nyina ba ko bie ba ko bi no owo tishem crocodile tishem deben tishem nyama se a basa ni ni din egom ni din na enu no ye one cycle of ahunhuma ni de ye chobos ba kon na another cycle so de ye chobos fro another one so ye chobos fro nti abosunsum ye kwasi asam ampa se de Bible canon obi anka wo ye master no na afi de wa be ya akoa no asesa we nu memu a nyame boy ye se ye nimu ane so no onu u read Genesis chapter 1 verse 26 o nyame boy ye no ene o se medi na body nyina so ene o se the best in the air and I say in the sky and will see over every creeping animal that creeps over the surface of the earth and now over the fish I will see now na nyankopon di tumi ama wo say di wo mo so emu ewo wiem de once asisi so na we once enam say wudi nyame nantinti no say wo akwatam crocodile ana fish ana say eyina wo no ko chobo say nka do ntuma no mpabo agum na wo bo life didie no no akotwitwa wo woti na de abegugum na atewa na o kan o ye incantation kan chi say munye we mami na die na sa abusum fi no o betimi ayama wo Yesu ntimi nyama man na mo bo krampo ni say na mo bo krampo ni say sa de na go chobos no krampo no nkwan ni aboa ni ti ni dompe no na wo de ato ho no mo wa ahwe aboa ni dompe na sa aboa no kra wawu ene wa fa ni dompe no ba ni dompe na ade aba beto box ni mu no eno na honhom de beba be hyem obi enso e bonsen be bia nso eno na omo de ato ho no mo a omo nya abre ho a omo som nti e ho na mba hu say nti de oye no tutu din nyina no say oba de ope no we say na yes ade no no de ama o nto samba be na so san hia foforo a we na ye no de ama o o samba no hia foforo a nti so o hia nyama ba be san nyina times 1000 o say mpran hia na no na ye ma o different ahunhum ne ma ahunhum bebre ego na mo sada kokora mo brewa no afa won makun yes sa papa na tie nti menenu nante ye san ko du be mi hu say na owo kan greedy and selfish style bi na me akasa na ya na me boys na nkola na ya no mugumi ho nti menenu ko du be bi na che say otomiko okodidi a osamba fina mi to aduane a obetena se odi no na
ɔka aduane no sɛ aduane no nyɛ ne adeɛ nso na boy nkola na ko hunu sɛ odidi wɔ krom nti ɔyɛ ya tom pɛ sɛ mempam no sɛ mempam no ɔwɔ ma no na kasa bɛyɛ den ɛkɔyɛ nti after na ɔkɔyɛ no na afi de abɛyɛ sɛ adeɛ no asɛ mi ankasa metumi yɛ adeɛ na ɔhɔ na wɔyɛ no ama ne frɛ ahonhom no afɛ de sɛ wo na wo frɛ ahonhom no ya metumi yɛ nti from there no na asɛ obi a mene no bɛhyia bia nso no na ɔyɛ obi a ɔyɛ bibi okay nti ɛkɔba ne sɛ mmerɛ bi mpo yɛkɔyɛ adeɛ ma obi wɔ Osu Castle hɔ no mu na yɛyɛ adeɛ no ma sogyafoɔ bɛkyee yɛn okay na yɛyɛ adeɛ ma girl bi nso na yɛwɔ Labadi Beach again no ɔpɛdeɛ na moyɛ ama no ɔpɛ adeɛ de akye mbɛma next ɔpɛ sɛ moyɛ biribi ma na wɔde attract mbɛma ɔyɛ saa anadwodwuma ayɛfoɔ yi bi prostitute no nti na mo so moyɛ ho adwuma na sogyafoɔ bɛkyee mo yɛn because Labadi Beach no mu no na baabi a ne wɔ bɛtena ayɛ saa adeɛ no nti yɛfa kafe ɔkɔ Osu ɛna ɛkɔ tena hɔ no mu a yɛyɛ adeɛ no na ɔmo dwen sɛ moyɛ nipa bɔnefoɔ ɛna ɔmo bɛtwa yɛn ho hyia ɛna ɔmo hu nyama no nti ɔmo fa yɛ de kɔ ɔmo office ɛna ɔmo panyin nso na ɔno nso yɛ ahonani nti ɔkɔ hu nyama no yɛkita na hu sɛ oh we ɛnyɛ bibia nti ɔmo gyae yɛn ɛma yɛkɔyɛ nti from there no na asɛ me feel it sɛ ma yira bibi mehia bibi so na me nim adekode a mehia nti na me office ba ko wɔ Nigeria Gabrebia no na dwunda metimu sɛ kɔdwo sanka da ma hu kɔdwo a ba na me nim adekode ɛwɔ kɔdwo no ho nti me be call tama me call teshi zongo hɔ no ɛhɔ no mu na me wɔ hɔ na dako na meti sɛ akwara no waba Ghana te ɔbaayɛ ɛna me ne no kɔ hyia ya ampa nti no betena me nkyɛn nti na asɛ papa na de meti no na wɔ sɛ ɔtua me ka bosumi na me hwɛ na sase suma no ne adeɛ ba aketua no mba nti na asɛ adwenfi me ba me timu sɛ awɔ sɛ metumi yɛ bibia ɛbɛma papa ne du sika ma ade me sika bɛma me nti na me de hu nkɔmɔ ɛpɛ kwan a mɛfa so nyama me akasa me keka bo because me kɔ kɔnfɔ bia wɔn ntumi nya hwee ɔmo ntumi di sɛ wa yɛ wa adeɛ nti me yɛ ma adeɛ nti adeɛ a mɛyɛ no ɛna makɔla no ɛka kyerɛ me sɛ na sɛ ofa wei deɛ nyɛ bibia wa nkɔ no betumi ayɛ ama me deɛ na ne ho adwene ba wotiri mu no a ofiri Nigeria aba no ɛna me sɛ kɔdwo obetumi ayɛ den na ama me ono si ofa na sɛ we krampo de me bisa ne mami a obeka kyerɛ me na ɔno ɔkeka nsɛm stories we kyerɛ me nyama ɔyɛ na de na me si o tisade na den na yɛ hia ono si yɛ hia candle na nsa na me si okay any cigarette nti ampa me kɔtɔɛ de ma no na yakɔ wura dem na ɔhyɛ ase from there no na kyerɛ sɛ mawura school ankasa mu na mawura school mu pa na enya asam ketua enya nkwala mu te na akwaya sɛ spirit kra e de akwala no nam no asoma no sɛ ɔmbɛhwehwɛ mi ntina na ne ho adwen ba wotiri mu no nti Nigeria ne nyina no ɔkɔhyia sunsom no wɔ forest bi mu okay na maame no ɛka kyerɛ no sɛ enyo no na ɛwɔ sɛ ɔba hɔ na mom ɛyɛ mi na ɛwɔ sɛ mi ba nso me nim kwan me de ba hɔ nti na ɔmo soma ɔno na ɔno mbra ɔbɛfa wo mbra ɔbɛfa mi mbra wow nti ɔno ba yɛ no kyerɛ sɛ wabɛdane the communication between me ne honhom no nti na afɛ deɛ yɛfa ɔno so na ɔmakasa akyerɛ mi na no ntie ɛwɔ aigbe kasa mu nso sɛ honhom no ba bɛkasa tro no a ɛba kama clear pa ɔka ho na kasa pure ama me hu sɛ kɔdwo kasa but ya wie na ɛsɔre ne so a na kana kasa na kɔda de mu ate ɛyɛ saa ma afɛ de na ɔmpɛ sɛ ɔmo kyerɛ me na me hu sɛ ɛyampa sɛ bibi ɛwɔ hɔ no mu because na ɔmo hu sɛ me doubt okay nti yɛ ma me nua aduane tu hɔ yɛse mimba ɛwɔ honhom mu mimba sɛ ɛwɔ sɛ me ma ɔmo aduane di ɛna abrɛ bia na ɛwɔ sɛ me didi because ɛkɔm di mi a na ɛkɔm di ɔmo nti mɛma ɛnyɛ sɛ megya me ho ma ɛkɔm ɛde wɔ nti sign na mɛyɛ nti na ɛwɔ sɛ me nua aduane no sɛ me mpɛ plate foforɔ koraa nti me pɛ plate foforɔ mmienu ɛna me tie aduane no hyɛ mu ɛna me de to ɛhɔ ɛna yɛpie kɔ adwuma
beba anwumre no na plate no eko plate no oma be fa ko nti plate no kosa no ne adechi anopa no ebe sore no na plate no da ho no mu na wonhu mpo se ya didi still na de gomu anwa no wa na bibia kire se na plate no brand new sa na tie ho no mu a kire se na minhu se omo wo ho ya ma me kire bibi share paper mo de share book mu ana me de tu ho meko adwuma beba no na saa time na ye wo kpom katamanso area ho na me ne me nua machi ba me ne no sha ya che nti na asem bi si wo ye krom na ompeso mbom amane nso me nti hwe nti omo se me nchiro na me chiro ade no de to ho na wo se nti me be fa ye no na number red pen omo da chiro ana me o se me mfra number no no ana ko se me nua no so ana me ne no kasa yo se ya se bibia si wo ye krom na den na se ana se ya ma me ba ko afri mu ana omo aka kire me se ne ade no de si ye okay se se me kwa meti se na se si pepe maybe san no so obon ma ne pepe se sa na ade no e de si ye ntina me hu se okay na kire se bibi ye adwuma ampa na no krepanie abane honhom nsema nsema ya na amudo okay ya na amudo we edimi fa ntitiye ene nkyerɛkyerɛ mu na nasema oka nyina no ni se me yobi my from ache na masan aba nti me wo akonya a wo so mo de mami ema wotena so tena so na kosi se manya makonya no na wo so mbebo me ho ban nti they've been with me for a long time na mom kwan a omudi beba me nchen in face to face no enu na omu nyaaye nti me ba no na ba hia omu enu na ma so omu fane so ababe wonchen nti sese na akoye se was say me bo afore bi na afore no stand na me de bebo no na je say e branda bi a was say me ye aduane na me ye aduane no so a was say me tumi akun akukọ ana say me kun aboa bi ba one ya mama mi kwanye se mama mi ngu moja da se bia me twa mi hu moja ana bibi na mom aforebo no de mi ye aduane na mi ndi na mi ma mi ni nkrofo endidi enu pe nti ekoba ni se me kofa be me ko bi se me ko chi akukọ me ko na akukọ no eye dede ana mi dwane ye ade chen ye no o mo ko chi akukọ ru anu de ko tu mu o ma o chi akukọ no police ko chi akukọ ru anu e de ko tu mu na najo na mo ka kire mi say yo mo na mo ma mo ko chi ni owura anu nti akukọ na mbumi akukọ na mbumi nti na mo ma mo chi owura no bibi si ma ye a police fe ko chi owura no e no mo so mo na yes ade no because na sesa nka akukọ no bu no wa mu na me nchi no na wa yes omo kro mo ye evil spirit kro mo omo jealous na nya nti nyankopọ ka say o jealous o chi ni nkunu a na wo chi ni nkunu pa nti onyame ba de wunim kra na wo dey asema to we mu krampo no so ate abusum we num kra no so mo se wo ye faithful ma wo mo a omo pese omo bo ho ban na nti se ye nyankopon ne ye no kwafo ma no a omo ye ho ban onyankopon ne yesi di ne kra ma na omo ye ho ban because wo mu kra omo ye nyankopon abode no se a omo ye nkoa no omo ye slaves no a omo no omo hia ye se be ma omo permission ansa na omo operate e this earth realm no wo mu kra no he na ye se wo ye faithful ma wo mo a omutimi ma obi be kan kro a na so be kan omo ntokwa etu nso omo se akokọ na ye dede omo fakwa bi so ma ya chi owura no na nti se wu a wo ye nyankopon ba just that un say difference wo mu ni se nyame do nipa eti se wu ne bi ye bone a nyame mpese obeku no nyame mpese obese no nemo nyame pese wo fa wo so de adwen satra ba difference wo mu anu no but omo de omo fa bone nche omo de omo fa bone nche spirit they don't forgive omo fa bone nche de o ye no mpese etua wo ka but onyankopon de wunua ye wade a eno nche se nyame ntua ne ka o nemo no pese nipa ne ba adwen satra mu na akire no asotwe bi ba no onu anwu se wo na akofa we ba wo so but opese nipa nyina ye kra nya nkwanti ye hwe ye nua asem ya wo kai ahonhom kro mo nya ahonhom papa no a na ofre wo mo no nam no di nkita ho no o mo make sure so mo bebo no ho ban
making sure say wo sorry tia no a aboa kokompo po ye no mo say akoko na amu no wambumi eto mama yakwachi ni wura ma chi ni wura no na nti se wo a wo Nyankopon dia ena Nyankopon ntimi enkura wo yenkomo na edo nti sa nyomre na mami kwa mi ko chemiansa mami ko chemiansa e de be kun ni nyina e de ye party mamudi ma e di ye metam na so na we na mesenka e kira ntimi ma o china ananka ye nye china ya sunsumu wiase nkomo na ye di no ne ya wiye babia nka ya sha ase de free babia na kira kwa itime matie 40 mi abam kakra na nka ya sha ase de free babia ukoche moa no afei de mo ye party aneza akokọ ba ko na beda na akokọ miensa na nka ye di nipa bebre sunsumu wiase no mo ntia ase de wo kan am ye hunu ebie ye ni efa se de kwan a niam mienu na manya ekwan honhom efa so eba ekwan efa so ma honhom ene ye nante ene ekwan honhom a wo be ma omo kwan ma omo ne wanante no se de omusi ebo ho ban eno me ye hu se omo kọ mo ye mu nketoa no de omo tibi ye ni na nya Nyankopon no no ye omo nyina agya na so no de wo treat wa obe treat wo yi ankasa eti na nka ye pese nka edisi ha na nka kina ye metam na so na nka kina nka obeba ma me na nka me ne wa wie obeba abrama me wian meja kwan fa fe na ye ne yenua udi ne sa bobiem Isaac wadrago ne ye me de pa na Musa ka ho Isaac wadrago ufri he me free Likpe ewo Oti region Gwan district okay hona ufri okay hona ma me no papa nyina na o mufri me ma free hono mo me papa every Burkina Faso Kaya okay meda was Isaac ochina yento nkomo no so na yensanwura humu niema huhu ye aya desua ma no masa de baba be se wo be fa Yesu Kristo no wo share no ni mienu difference be ni wom because woni ahonhom omwo fom lesser spirit anantida say woni father of spirit enenam woni be fa father of spirit no wo se Yesu Kristo no medoba wo so mani no ene wo no sen na esitie na yetimi edi ho enkomo eti meda wase se ne woni yen ebedi nkomo chiranso ye beto sunsumu wiase enkomo no ase bebre onyame enhira wo bebre enhira wo so bebre ngoni mo djuma yenua Isaac ene ye ne chiche nkomo nyame yadomo china ye bewie nkomo ne kama pa na me sorry so na for God and country aba ye de aseda ma no ochina ye beto nkomo no so ye frem Akosua go aboju betimi afrem Akosua enhira Oheneyre sanso abrewatia me doba me baba o shahanya sam ketwa social media Augustine me baba ma ba ko nso no Jeremiah Simpson so sa na apa me man de omo doso omo studio ha no mabo omo din no secure sanitary pass endpoint homeopathy clinic na 21st clinic ne bo me chidom ma me de Mọ́borọ Asem yobi asem ebremo me sorry so na for God and country ba wo mu wie ya na ye hot bite kase bo e de abremo enumre no onum apa mu na ye wie ye the third service prophet mango day no ono so aba beto so na ebo no nkron so na sidafo aba sidafo nso ewie na ya bonyum kakra na afa duba konso ye nua prophet solo na wono nso so the last service aba ene ya hwehwe ne ma bebre a ye de boawo ewo sompa so etikoso tie Sompa 106.5 FM nyame ya domo a ochina ye besan ahia na ya bonkomo ochina nso so victory charismatic for omo ebeba aye apostle Franco say ochina pa menene wonkomo wo free America ba bedru Ghana ha eti ochina no ye wie first service no no do menene be interview kakra ansana watoaso victory for atoaso eti hye no nso say ochina no pa apostle Frank aba wo free America ba bedru Ghana anopa no ndu menene tinemu wo hane abonkomo ebra first service na abawieye ye woni mapa bebrede ma wo sompa na wutia wo hunu nyansa sompa na wutia wadwene mu bie sompa na wutia wo be nyame wutie sompa nso so a ema wo de wanamo esiye metenetene wutie sompa depression de anya wo portion da ena wubesie tibonkoso enso anya wo portion da nyansa nko a nyame ya domo china ye bese hye ye da mu nyina ase Kweku, minim so why she.
Me cry man nane. Now so ebony show one. Basso. Malehon Sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom mulia then it's not on, but the don't got as a condom. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutimi ye screening ema huni ye etu asia. Na eye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wofa baby ena ajujuo. Na the friend premature ejaculation no a be bi a woni wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ebra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo demufua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wofa baby na ajujuo. Kidney problem, prostate dear, a Endpoint Homeopathy Clinic. We must say, Ubehu Endpoint Homeopathy Clinic. Ewo Kronoma boy here. And na Accra Hanso so dear. Womu Jinemu Ankasa. Ewo Spinters, Rebbe friend share signboard. No, who do now Busasa Wupe Endpoint Homeopathy Clinic. Obia Ebetro. For Endpoint, Ewo 0244-867068 and 027-4234-321. Endpoint Homeopathy Clinic. Womu Demufu. Hey, Medo. Edrano pa utimi to boase. Echichimusi o. Do. Na so ni se me the yas toothpaste and the brush and the chichimisi me nyahumka. Sentina ye boko yi. Na me die me all time favorite. Eye yas herbal toothpaste and the brush. Abua me ama sesei. Menum so a enwunu anasa de ehia. Me selfimfem me biem. Na wo hwasa me se aye fita sesrecha huma. Na eti brightens. Eye yas whitening toothpaste and the brush and the midi shimisi. Entina wo se efe. Na yas total care gel toothpaste and the brush ni die. Ebo wo se ho ban. Demu ni nyina. Ema wo numu ye sham. Oh yes. Enu kretrodo. Yas herbal, yas whitening, and the yas total care gel toothpaste and the brush. Ebusian chamfa. Se wo pedudu tu e won kran ha. For Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so ababoy. Munde dinam se me na foreign call. Hello. Hello papa. What do be